Yo, we shall form more by Edinburgh Barrister TV. The patch was sending no first time over the channel with my Mr. Was subscribe it, and like it, and share, and no my part, I walk on so Edinburgh. 724 years, I'm red and I was what I knew movie. Barrister TV, and I know your hook a cry, your day, but you may be by a friend. Chino Bob, so we'll feel now watch a game be and I say, and cook one do a chedi be out to say, also, ye be a crack. Mr. Wa, number in a trouble, friend, number. Friend number na ye do be buy program so na so ba be kire obobre be bia obetimi agina na Serbian pedifos ye se abubani atibetia aja se wa woni me to aso enti netia ne sansa na ye ko program no so no yanka omo so yasen na omo so yasen Isaka Trading Enterprise. Isaka Trading Enterprise me pacho Isaka Trading Enterprise omo delay phones be to say Itel, Samsung, Hawaii, ATC. Me pacho phones biabi omoton bi ewo ho. And as I open delivery so me pacho baby bia wo bia wa Ghana fani na omo de bebre ho. Me pacho sa person frɛ Isaka Trading Enterprise a wo be frɛ no ewo ahomato isu 0248 963130. Me pacho me say number no so bi 0248 963130. Me pacho Isaka Trading Enterprise offer one baby bia wo bia omo de phones ni ebebro bia e phone bia enya no nkwa se laptop memory card ec bia bi omo to bia wo ho ti me sere wa obetimi afro omo na omo edi digital number no ena etwa gu no ansa na ebe ko program no so no me pacho me she obo se ebubene atibetia aja se mo mo ni to aso ti minu anu mi na me no mo eba be di adwuma no ti be di kan na mato mo se aja minu anu eden na Ghana ni Asanteman enti mfiri mu ho na munu se me dem twabode a twafiri ni fanti aja papa me to afi so na ato ma wonu anu ti moment to aso ni enko okay be mana kata wani ti makatati na ati ya hunde na hufi penisi ya na ya sunda he de anafo na pereda mre oh sebi emperor san penisi o sai tinyo de kra wana otachira mada ofa nisi antu a na menim sai gire na fata mesa ya na ko kawa kuma tu yem na so tromi no emani hahani ya na ko do sebi empenifo se ese sa usuafo no kosie na uti atope so afa na ye den obafia obedidi ayen ko tu sabi empenisi ese so bi de beso bo atimoden a emane nya wo ya nti so kokko no de bo atimoden ayen ko tu sabi empenifo se ko se chinya oda na utachira mada sabi empenisi se ye ko na wanko bia ye ba owie kya ayen ko tu sika kojo ena ms ni esinproye e kan so msempo no kojo sabi empenese moja mudi esinsuo etudo na sabi empenese mesunti ena medifu na ni empenese ni yedi nsuo ya ni yedi nsan ya no odi nsuo ya enye ye afono nya so afo a ena yedi nden empenefo se sabi empenese ese se uso ni odu echi bebra unta hu 19 uso afono kosi usuafunu kosi na uti atope so afa na eden obafi obedidi no kwetu sabi empenesi sa kokra na de kokra dia dia etise de boto yi na hyeda sabi empenesi nipa na mpro a ye de sika na eho adwene bu a ode miti etwede bo sabi empenesi ese enya adwo ne jo ba joku ene ye jojo dia ye jojo na mmom ya oni ya ba ya so mi ya ye dia ya ye won enya dantane ne mum dantane de sika bo anu sabi na sapo esane na ba dwene ba no kwetu enyum mae so a yampa wo danta yesu kire na ye ni suba ene ya yesu kire no benefase hwemani suma minti ana twemi no nam so hu ne obese ma me yesu a de yi na hye ne nsa no kwetu sabi se hwe de tu aya nke hwe nam benpenise efunu ose no ho afa na ni ba na ni so na odada kam onyini njwe a ya maajo se bi mpenisi anoma ba ko okura ho ho afa so chen anoma pempem wo nwuram no ko trodo se tai wa pampa muso a na ya hye wodin
etuo so sɛbi ɛkansensɛmu a edi ewu twema mentwe ɛna ɛmakoro abɔ sɛbi mpani se ɔbaakɔsia ɛna egyina so tin ho ma ehuro kɔ nini sɛbi mpɛde asɛm mpani se aboa biara ɛbɛdɔre srade a osua aboa prɛko na sɛbi maase amfɛre so ɔde kɔtɔ bɛyɛ nkwan a meso memfɛre sɛ mbɛbɔ mu n'anim kura prɛko nimi ɔdwanpopo bi asɔre a ɔso ɔdɔre srade sɛbi mpani se ɛsɛ ni wawe kɔtɔ sɛn ɔkasa ɔbɛwe kura ani na kyinye abɔfra nim dwale kura na nyɛ na furu so mpani se tomate tia amo ahye ni bebi gyina opani bi opani ɛna ɛso na abɔfra no kwetu do mpani se sɛbi to sambro so a ahwene woro no kwetu abɔfra ni nie ɛne ma yɛ de ho la sɛbi mpani se akola sɛ wano so na ɔde tia hifia yɛ de shaban ne mo yɛ fa nkantam kɛse to do sɛbi mpani fo se ɛnya apɛsɛwe de kakra ma renti ɛna mɛso akuntum wɔ ha mpani se ɛda akola no kɔn bɛdɔ nkɔm so no na pani ni fie kwetu do sɛbi mpani fo se adwembɔne eba kurati mu a ɔtɔn mu no no kwetu do sɛbi mpani se kwatintin wo yi ɛma nkɔma sene ɛmumu so da yɛ so a ɛwɔ ne tirim makobre ɛbatabun ho a ɛnkyɛ na abere kwetu do ɛtire ne tire nkan ɛno nkyɛ so ho mɛfa nkɔ kwetu do sɛbi mpani se kuruma yɛ tintin kyɛ ne wura ɔkwan ne te mpɛdu asampani se fa kwa menanduro mense wa mane sɛbi mpɛdu asampani se sɛ wodi pɛ na wobɔbɔ mu a efi se kan wode pae no kwetu do sɛ pae fase a na bra na wada na sɛbi mpɛdu asam ɛnyɛ adofri pɛ ne ani bere na ɛyɛ wa okunu so no ɛte so dwa asere wa atwam a ɔsɛ mesa to no boɔ no kwetu do sɛbi mpani se sɛ wokyerɛ akokɔ baatan ɔsesa na makwa no kwetu do sɛbi mpani se bebi ɔso no bɛfa bia ɛyɛ kwan akokɔ nan tiaba nanso nkumba sɛbi mpani se tatia bɛtwa nsu a efiri ababa no kwetu do mpani se akokɔ bi die ni madekyi nanso wotifiri onyina no sɛbi mpani se ɛsoro kakra ɛfam kakra ntina akwan wie wanya siefo ne kyɛ da ne nim ɛdɛ na aboa prɛko wie wanya ma akwala sɛbi mpani se akwala so fa pani kyɛhyɛ a ɛkata nani no kwetu do sɛbi mpani se ananso ofi a ebisa ne onwene tentan sɛbi mpani se akwala fa pani mpo bɔ hyɛ a ɛda ne fidie eyi no ne tentan na ne bante kuma nyune bi to aso a ɛda ne fidie no kwetu do akwala wɔyɛ soma kwan ɛna odi abodwode sɛbi aboa kura ɔsɛ dae bi nka no kwenti ɔnam na bɛka so abɛso dae mabusuafoɔ me da ase sɛ wanya mmerɛ ahwɛ agudi a yɛdi sɛ ɔsɛ w'ani gye ho na wopɛ sɛ wo sponsor yɛ program na mepatwɛ namba no ɛna egu aseɛ no sɛ wofrɛ yɛ namba na wobɛnya yɛ producer na ɔne no adi nkita ho na biribi a wopɛ biara ɛna sɛ agudie so anaasɛ adwabɔ ɛna wopɛ sɛ yɛbɔ wɔ adwuma ho dawuro ma wa mesɛ wo namba na ɛna egu aseɛ no wofrɛ yɛ a yɛn manager bɛfa na ɔno wadi nkɔmmɔ kama meda ase sɛ wanya mmerɛ ɛhwɛ na da foforɔ yɛbɛsa hyɛ bi meda mo ase piao